Ewa se kutu se bam. DL kasi body hinta no ne pa ho ntoma. DL News. It's official. DLFM 106.9. Yamamo akwaba. Afito be kada share yen. Ewa Facebook no so na finsi YouTube. Na kasebo no yemfa emunchire mu yemfa ensemo. Wadwe nkyere ne so. What the fire WhatsApp number nso beje mena kenkan nyina da e de ma omra esem. Eya 0593 40 65 65 0593 40 6565. Yansha kasebo na se FM free epiemantem. Nankra efiri Odumija Adjoa Agyei no akache eba mechira Ghana National Fire Service. Wadam nkata bonten echirem sese de wanom asesidua se nipa maako enum etimi agu. Enam kwanhia bi esiye ewa Sikuma Junction eno no wo asuadwaman mensinim ewa pie mantanim. Na Odumija Adjoa Agyei no ema echirem se enkwanhia na esiye nipa maako enkron na wanom wo ehyen ni mu a pempenso a nkwanhia esie na mu kyerem se nipa maako enkron no emu maako 9 de mbɔ mmɔden yi wonom a eyi prank ketenkete ne ka wonom ɛna afenso baako de na osu aketekete abɔfra keto aka ho bi mbɔ mmɔden nom kopie mu ɛwɔ peki aban yare sɛ ya mekese no ɔmo ɛgye ayarehwɛ na nka ne kyerem a emu maako enum de emra nkwanhia ne sɛm kopie wonom no na nya de a wonom etimi keka wonom ho kura kyesɛ ne ekyire de ɔma prapra ekyire ɔma to ayanom ewo ensiedo dombo modern de wonom edema oman Ghana eposifo se de asie ni ntemonye na mfa omonko na mkwa hwemu emfa ho na enka ne kyerem a emra nkwanhye ne se yepe ena Odumija aso ye no no wopeki enya nte ese asem se ne zo modern mirikatente ebowura mukopie bia ya nkwanhye ne se ye ewa Sikuma Johnson ewa Sujaman mensenem ewa pie mantanim na Odumija Adjoa Agyei nkrata no ekyirem am nkwanhia si ye no na ya ahyɛn mienu ena wonom kaka atwam de edika no eye Great Toyota Enoa registration number no ehye GX 422-25 ana oni tipa truck ono so registration number no eye GT 725-19 ena de kwohia mu nam so nkwanhia wo yasia nipa 9 de da yara sabia ye pre omonkwa mu maako enum de kranana wonamade na to a kwakwa wo sem yipa efra pie mantemu ede eba na Odumija Adjoa Agyei no echirem a omode nase ede ba omadwuma yefo omode kopie mu fi sei enya mirikantem ana afenso ambulance service ene Ghana police service a enka bimpo a enipa 9 na eka wo nyina dampo betimi ahwe odom nkwa na ese amikese de oman Ghana afi we muada efra papam bosome ekwapem eye homa bosoma etwa mu emechira from January to June 2025 empenifo achirem a nkwanhia wodo wasi yakwa atempon so no eye mpem son aha mienu ne de wotwe enkron 7289 any road crashes asi ewo bosom maako nsia pe entem ewo 2025 yi mu na nipa ewu ewo lole nkwanhia bosom maako nsia entem no eye apem baako ahanum ene 9 1504 deaths between January and June. Our Hosamaway and so in Human Hotuam National Road Safety Authority, eternity say. One of my Jumo commercial mangana, a quanso Kuse Jume dear swam. One money police service, Metro Police, Motor Traffic and Transport Department, you can take the same. MTT the Fontaine, Bantimika said, ye appear mantemun ne. Quenchiesi, Nimpanum, a trading. And answer from there, Sabia make say no. Impenifo April wonom Enquire. Yantua Kasia Bonesu na yadi amrashebe dwani ede Martin Pani eye Lydia Lamisi akam variba abeka set ya eye tututu a ekọ so a mututu ede bo ye Ghana Immigration Service officers for mienu ewo nanga ni achese na entwa ye kura sanso
ana asrafo achimodin semi nso so no ekoso ewe ye Basiyondi no so no chema nini na ekoso ewo Upper East Mountain mi esan se ne ekoso no ha adwinye papa na nya ade ono de obeje saa ne ye bone no etimi atum na eye statement bi odi betu ja eye ndro Adjoa da bubu bosom ne de toso miensa ewo mfimpi mienu ene aduonu num ni mu ana mrahye badwani edi todwa na ochemu se eye ade a wodi areho ye papa esan se officer ni ba kodo mo tututuo no oto anananom ewo nsie de a oma abusuafo ne ya akosanso ana officer ba ko no de opra emu adin ye pa ene eye Ghana Immigration Service fo ni na se omomo yakọ ewo officer ba ko a wato anananom ewo nsie do sanso na okoso akasa na ochemu se eye asrafo nso niema bi omoye no ha adwinye pesan se omobo omodin ato hye yetimemfo omo na Ghana achese nipa bebre na aneprepra na ne ekoso ne de enya ade a etwa yie ntawoso otimi hwese ne ebe ya bibia betimi asi ewo ho esan se kobasa niema boni bi se ekoso woni mpesua so a na de osuro ana abre ayetimemfo ne san so omo ho no ma omo hu ne sa ho ban bo ho nsem entimi enkoso ye nti wasra ban sanso ana Ghana Armed Forces ene eye adwumako ahodo ewo man mu omo hwa ho ban bo ho nsem so ni na se omo momode ahwe se ye dwumadi ebekoso bia no eyade emu da ho pefe sanso na hwehwemu ebetimi akoso efa tututu eno koso ewo nangani sanso na srafo dwumadi omudi ewo ne mpesua ne so ni na no omomo amade ahwe se hwehwemu ebetimi akoso na echema ye dwumadi bi nsusu ebekoso ewo man me wasa kuntabu otimi koso enti se ekobasa basabasa ye bi ekoso woni potema ewoso omohwe no mutimi ka bibi etimi edefa honom esan se woso mutimi bomode anom hwe se yetimemfo no benya didie ewo ahoban boku ano ewo man Ghana mu sanso no mehwe se asumdue ekoso ewo potema hodo a niema bi a eno emfam na kwan so no ewoso mbomode anom mutimi esi ano kwan no no ayem na hye badwani de tutimemfo ni nanim so bebo wode ahwe sene ma papa ebetimi akoso na ahoban bo ho nsem so na timi akoye na hwehwemu ahodo ewoso mo ye nina no obeta ye kire no matimi aye hwehwemu no yanto akasebo no so na yenyira mu ewo nkran pompone bantere mekese no German mampeni mekire Germany president odensema todwa ekire mam wanom de sika botene 65 million euros edisi wo aboa Ghana no wode ba o man Ghana sika mu am 823 million Ghana cedis papa boa mam Ghana Development Initiative dwumadie no atumi akonkan titiru efa youth employment sebebo mebu no benya adwuma yem renewable energy sebe ye ho ne ne wetumi akonkan na fin so technical skill training ene afiaji dwumadie ye beboa na mebu no atumi aye ntete esuansan adwuma na daache omanya adwuma pa atumi ayem na Germany mampeni decided to jama kopie mu ewandrada omanga no mampeni akache ene wochirema in fact Germany president Frank Walter Steinmeier chirem say in fact German man no ene omanga na gitahu de yentam no opese ohye kena na boa na Ghana mebu ntitiru no wono menya adwuma etimi ehyem German peni chirem say we nyina aka na mahodo a efa mfinhia aduonu ma development corporation ede omanga Ghana ene afenso German man temu no akonka ne pa ye di ho nkitaho ache papa ne senti mfinhia pore aduonu mu nie ene omanga Ghana yeni Germany ma no enya nkitahudi enti ode boa na Ghana nso yetumi akoyanim ewo empuntum na president edema Federal Republic of Germany His Excellency Frank Walter chiremi sem wabaganam na fuama akoma yensa na ode besra Ghana akonsrahwe ebone ne akwahoma na wabo magana man so yetimi akoyanim obepie mo man Ghana mu anano kosia dai endrada enenso so obekwansrahwe o man mabone homaden aboa sebe ya Ghana man no yade wonu gitahudie no nema bekọ nkan titiru efa adwuma sem ne afinso sika wo de bebọ no mayekwa ne mpuntu mu no watimi de aboa oman na ne gitahudie ahodo no one Ghana man pani adi enkomada da o kirema zo bakopie mu Kwame Nkrumah Memorial Park eba maden ade akoto Kwame Nkrumah first president edema Ghana eye ne naso a kirema ne adi gitaho osunsun mu se be ye obeboa na oman Ghana oman pani edi kan ye ne ba bi ko baji afa hudie ma no so ne kra ne ni age kakram Efis obeboa no ne omanga na de share dinkitan titire mebu na wono mapa bene ewo ICT mu eno ache nso obakopie mu wa German ambassadors resident eno makodi nkita ho am ebio nso ye hwe ne mu se ne obaka kopie mu ewo Kumasi sentiment mu ekopie mu wa sante hina kaja kodi dinkoma ne waje okopie mu ewo Kumasi Technical Institute ntene
Jama man pani chire mu se ye kese de o man Ghana yabomade na o madi kita ho de achenti no sika botene 65 million euros a Ghana sikam 823 million Ghana cedis bebo mo ben mebura nya dwuma ye ne yakwanim e wo puntom. Rightly pointed out that Ghana and Germany are you rightly pointed out that Ghana and Germany are linked and have been linked by a long-standing close partnership and friendship. To be honest, basically reaching back to the day that the country became independent. We are also DLFM 106.9 cooperation between Ghana and Germany. And together we're working to lay the foundation for a sustainable economic development that will benefit Ghana, but I hasten to add it will also benefit Germany. And I'm happy to say that today we've also been able to bring good news, good tidings, that of course pending on the approval of the German Parliament, the Bundestag that is, Germany will again commit more than 65 million euro to Ghana in the framework of our development cooperation. DLFM 106.9. Aha, development cooperation. Auntie, any I would hear any dear, a yansama hodua. Germany Mampany and the President Frank Walter Steinmeier and I watch them or Bebuagan and a mum and some out here no and you'll be on the church and in Semu our German cousin the back brofocasm and artist always as Anna and Madam Sour tea and a munchrimu and the dear said non for the pa Umiena no sa Winima Crantier a minima crank a Crantier san or Cassa umbiena there be Umiena no Cassa. And all Mokasa the Mutinti Germany, Brunino president, in fan interpreter, no, you good, and bro from the palm, Mekon in Chenkaka, what I say. Yet, was a so I'm a quad as out time at home. And I'm a wa. And one question can come no echo. Major Kufini, a you want Macanwa. Or more table of baby so my hair pa. Yantuakasi bonus. Yantua Cassia Bonus na Ministry for Interior Edia Betuja Chemu say. Eyadia enche omobeye recruitment exercise edia ma eya hobanbo dwumekuo enaye wo man Ghana mu eya Ghana Police Service anso ana Ghana Prison Service Ghana National Fire Service and Ghana Immigration Service a omoba be share recruitment exercise na se e wo man mu na ye statement a eye ministry no edibetu ja echemu se eya de omobeje application ni na e wo bubu obosom ni de tosu eye dunum ekosi eye opanima abosom ni de tosu eye dunum e wa fiwe ye mo ye mfimpimienu ni aduonu num yimamu a mo hwe so mo bomode ama ho ban bo ho nsem so no etimi akoso e wo man Ghana mu no mu chirema wo a wo hwe na wo fata sanso ana wo ahohyeso owo man ne ho do e wo mu a wo pese onya na wo apply for yes adwumekwa hodo nan yi no ade a wo so no obetimi ayesan se wo bomode na wo apply ye wo so hu ni se obesom man no e wanuonya mu sanso ana adwuma ye hu nimdian so o de ba bedi dwuma pa o sanso ayetu ho ache ansa no watimi apply ne yatimi afaw sanso na mudi tudwa na oche musania ma hu hia ni na wasa mo de ba monte so awo so no se koba se wo apply a obefa so apply no ni na no mo de ba betudwa o be kire o ni a oya o betimi afa no ni oya o mutimi fa ni na mo de ba betudwa ansa na watimi apply e wo bubu obosom ni de toso eyedunum no ekosi eye opanima abosom ni de toso eyedunum na mudi tudwa echemu se wa wo pesa wo apply no hwe ni ye papa enkoka so nipa bi aba monte so abeka se yade a ogiska no watimi aboa ama wo nsa etimi aka eye forms ahodo ni na aso oboa ema obi a enda da we san se ne ebekoso no enya de omugiska bia e wo san hyehyeye no huntu so obi ba na okase twieska no betimi aboa ama ya fa wa nipa no otwa wo ntro na san krofo omo ye sade ni na no so omo bomode na omo chiwo ma omo de omo be fa mra kwan so na wo so a wonim na be ye wadwen se wudi sika ekoma obi se ne be ya ye be fa no so ye chiwa enya de omo be fa wadwuma nim be na emom omo be disqualify wo de bia ye tene dance be wie no ne protocol aya adwuma o papa ni ho hu ni pani aban mu a wonya bi nye se no de ye e de aye sere kasa ye mfra momma no kra ne nya adwuma protocol ni ma momma yenka ne ye hunu ni sikatua ni mu a ye be wie no obi akotua de wo ho eya ha adwen mebu na mo qualify se be fa wo ne ye nya ba kumpu ma kwasesa party full soldiers aya motete ye pa ye kase pa ne eboa yenim de mo de ye yen yanto aka sebo no se ne yemfiri ahoba monsem ne yenkopie mu asante mantem na meka se na de hia wanom ewo manso akosi so
ene ne ye bia no kuro ne de agese dodo na ya kuafo nko a farming community ewa Amansia South Mense mu ewa Sante Mantem na mo de adesere e de ato apan ene wo mka biewum enimu se dredro de in fact enkonta ato bentum atokodo pa na ahokyere pa na bai every same wonum gusu a wonum si wonum community center omba modern atena honom aye ebodwo data adwumadi bebe yenhyemudie ne honom akotena edi ne kama ewo manso ekosi so nanso omba modern Agyei Sika edifit mamufo ne nche na omde aya nanso bebe adredie omusi gasa ekuafo sika de mehia ne nyina asante omotwe amma bio asehwene muhwe no ekire din indi omosra abramwa saban ya ma community center no ahwe a na omantumi anwie na mu kire manya ne nko a ebiew omo kire se omo pe electricity transformer ebo ma nyina mkane yi omo ni bio ba kwa mo wonu mpo no mani company mi na de koma wonom ne se be so mba jimpo akire din ene kure sua ene kure mu atretre enti ba bia dro sese no mo nza anka transformer ni bia ebede bebe ne be ha dwen pam eno search nso no electricity pole no so de wo kuro manka ma sisi bia ha dwen enti omo hia bi aban moa de tasom yensa omo kire mu a omo akwan no so ehu akwaye owu afidie enipa nam so no ba bewu nkwan hia basa ne si de adure de Ghana ban yi omo hia wo mo a ena de hia kire mu sem omankata ba ho moden aye kwasafodwuma aprepre kroma sese hore mo nyina ebo adwuma ne se bebo na kuro no mpuntu atumi abam na se tu ba bia bakofo nsa etimi kata yamia ne nti kuro na ye ne de dredre Ghana mampani omukasa omunkuto betimi aye community center na moboa akada mo pe no munkuto ntumi nyenti bobona na bra ene ya nkwankura kakra hye mataso momaboa na manso akosi so enyinam kane enyina ne nanso eno wa chenso community center no munsimie na mo na kwan do wasene so omuntumi nye na de sene kire mu se mudi ya pa every say wo hwadwumade omudie na ekwanya sene nanam nante edu bebe matiles won be ye no ne boa ye den ukopenu untumi nto o pesement na boa ye den untumi nto enia iron rods na wopa untimi ntew nchance dan ne boy twintwan sika sem intiaban omosra wata oma de metima Agyei Sika mtobuanka kranka o manso akosi so sese de omotwe bi mabio enti Ghana mampani project de ebomade de wabam esiwusi oboa o mani beje pam adese ne jemre eni DL enamusi na tonkra edi fresh sentimental wafa se Samuel ofori bot train komo na mo kire mu say in fact atokodo transformer da enyinam kane yi ne kafre kwadwo na manfo nkwan sei fridge na sei o television set na sei eba ne sai ha adwen pam o mai do betuma de adwe do mu hiamwa aban bra bebo wonom na setrema ye den ene wa chenso Ministry of Energy osofo na hwe ahone won sensem so me wa fa se John Abdullah Jinapo o mo chiro nyinam kane ho sensem so ayetwan o mu hia transformer foforo o mu hia bio babeboa na ade hye mo manso akosi so won makwan transformer no community center mo mesina momoa na mo so o man ko nanim e won puntu kwan so bebre ena de ba o ha etoso bebre ene se de di kan no se insuo tokura mpo a eye no ntimi ye na etoso mienu edume bi a wiemu ekusu pa DLFM 106.9 babeboa ma akwaso nso timi afa no ntoma pa e de afira di ye di ade srede ene chopa enye di atomonim se maboa ye na ye ntimi enya sa community center we e ma ye challenges bebre sisi aye do nyume na se wo kuro dwe mu a areho ye light energy sector no ye wo problem ke sia pa bebre ena de ba o ha etoso bebre ene se de di kan no se insuo tokura mpo a eye no ntimi ye na etoso mienu edume bi a wiemu ekusu pa nyima mi a asesa enti we babua ma akwaso nso timi afa no ntoma pa e de afira di ye di ade srede ene chopa enye di atomonim se maboa ye na ye ntimi enya sa community center we e ma ye challenges bebre sisi aye do nyume na se wo kuro dwe mu a areho ye light energy sector no ye wo problem ke sia pa ye transformer isia enye se me no kwa transformer na sisi ya transformer ya ye light ba ha ye de ma ye no ye tu sa transformer no esi form sisi ya enye adwuma we asanko good mining ona na kwa achi dwuma ye bo hu se ne mine for the sumu ona wo ko man se mo dwum ko di nkomo omo ma ye nya ne te se we e ya de mu hia enso so man ne the sumu a omo hwem ye na sumu omo ja frem ye twen se aban bebe be pem samre ye nyan se do ni me so kuma light ne ti ko sum off kra e hon ma na no ankasa atimi aso light ya de bia empe bebe se mo bia o akose so ya de se de tu na mu e be kana kuma no be boaye no ti se na mesre
say obi anfa no hunhyem na yentimi wie ne ndam na mo aye nyina but odi ehi esisi ye light sem ye light edum na so waye na light is be start yes as am for ma be bla say so dum seconds na so seconds ti yesela mo waye na light ni ye kwa transformer na so mo ekuro kesi ye nyina transformer ba ko ti amakuro no transformer na ho de ye kwan no ye de ye fra ban ho pa ye di kan ye transformer ye light sem ye ni push ye ni an ye twetwewia e de asisi a de atwetwe de ko mama kwa ye na e transformer so problem e say light no kan tibi nyina so e bi kwat me jan fa part ni so ho ma bo afon ho ani aso ho ha afon ti so be fra mo kwa yisi jifo kwa so be ba kwa se bi kwa ba be ha ma kwa na ya asen wei aya de hia wono mo manso akwesi so eno no wa manse south be se ne mo e wa sentiment no mo bobra se de dure de Ghana mampani no mo ka biewom wonom ehia mo wa ne kwa kra mo no ene jodini a wagidi ye pa e wa manso akwesi so ne den the Mr. Combat Solomon dodo a friend say sika gari ene wudi a na etu nunu ya ba ko ho akadwa mu anya sem kuma na o kire o makwan ne de sade aye no ehu nso tompo de ne kankan jodini on te se okofa ne ma ba pe obewie ade na obeton no na fa so nyina kodi ahyenkafo vi se ahyen ne nyina se na ahyenkafo de akwesiesie ha adwen enti wasre akwan ne de Ghana mampene o mo sre wo de wapam besiesie na du pempenso bi ha adwen pa wono mu kire mam ade ba ko se ha adwen akwesi so ne se emebo na mo pa adwuma ye mo ne adwuma ye no wo ba mo de ya bia adwuma na fa mo adwuma pe na mo de usika no mabo sika na mu setu wono ma kire wunyansa no so ba ne se ha adwen ye pa ne mebu ni sa kire wono ma adwen na ba mebo na akwan no o mesiesie kama se mebo na adwadi akọ se ba ya mebu no ebenya adwuma aye wo manso akwesi so ne potem ha ye pa me businessman ya meton motos wa ha motor pass by due to kwan no enye ni nchiro ko bia no face problem ko fa do we say kwan no nye wo lodu so ampa obedu kwan na kwan e ka na ere asai nti nti wo kwa ka obejo be 30 million no o expect say obejo be 15 million because kwan no nye oba be kwa o omra no onko no na ka na ere asai nti ama e problem pa ya e business for kwan we so e problem say ana ya fan say nka ye de ba ha e be boy chen say o free ha akokoto motor ba ko kumasi aba onfiri kumasi meduru hano na ka wabon ene ka ketwa ba ne de ba ha o be fan easy ba kwan ni nti no ukofa onduru ana ntete kan mfiri no na onya hwe de emfiri so te kwan ha ye ba ha ye na na ye business so o say e bi say ye ya eboa nkura na amwo ha no youth no because o menye adwuma ni bi aye aye ba ni kredie no oyo wa ukofa no ba obi adwuma no mana no ne basa ade a 2 cd plano e ba no na ye wato no wa fa ndi esere se ye fo wadwuma nanka wa nyani kredie aye amaye se ne ba ya adwuma ba ko su na da chi bi so no be bo yi se me koye asimesi adwuma na me so be di sei eno ano no ya fama adwuma muni no kra pa na enya se dachi bi osimesi ne boa me na me so menya adwuma ye ne kakra be hye so we ye adwadini a obo adwumaden e wo manso akwesi so e wo amansia settlements ne ma sentimentum ne den e de Mr. Combat Solomon dodo abodom la ne say sika gallery ene wudi a na etu na mane boy yensam twireni Samuel Ofoli Boaten dodo abodom la ne say mesco ene different sentimentum e besom yen Yantua kase bonus no titineni e de man pipi amanyoko no e we Tiwa East constituency nim e we poemantemu eye Albert Nhyiraba e de abetuja echemu se eye ade apo afoko aye na adwin se obesan so agina ese eye otitineni e de amanyoko e de amanyoko no e wo mra esemu na ye po afoko eye ade anono ana ye national chairman e de ma eye MPP amanyoko na eye National Executive Committee for edema MPP amanyoko no etwe no esan ye ewo efiada hini mebosom ne de toso aduonu miensa ewo mfimpi mienu ene eye dunum nimu efa menteme ho ase na ekoso ewo national leadership nimu ntino na sese de siwatimi esanso aba na so waye na agye so besanso aba besom eye amanyoko no a eno no ebetimi abu esanso mo akasa na mo hia nipa ewo eye amanyoko nim sane ebe ya mfimpi mienu ne aduonu wotwe no betimi agye akonya no ede friend si amanyoko no ensem na yet wa East constituency chairman esanso editudwa echemu se eye ade apoyi na obo ne homodin ye panti wa bayi de omombo modin na omoma na akwa abasronko na omonsanso entan nachi na omfo odo emfa ema no na omunjini ntum ewa komapem sane ebe ya ono so no obetimi abebo amanyoko ne sanse no ye titinani no
na obo ne ho modin ye papa panti wasan ya bai die waya na agye so sa bai otitena ni dia mama nyoko no nim se eye danya ebeboa MPP mejiri se hu hia se de ye nyina ni mama nyoko de ye de nipa dodo ana eye yirapo afoko yobi a wasom party no amre bi a etwem na mentime ho ase a aye nipa ho ade timi esi baabi a ebi ye fie mu kra nti enei mejiri se nya na montu a ono ha na etu ne keke ebi mpanifo ene na nya kasase ana nyango pompo na aso ne daye nya mesre ni se party no begino akoma pam na ye nyina yetimi akambo ma ye MPP adwuma ni hia ene se MPP wa akonwa kese yisu na otutu oman na adwuma watimi wakame we aye we de entimi emfaye nkosihwe enti mejina mi amanemu as chairman of the party we tiwa east na mama ye papa po afuku akwa ababiem se wayi no wanti ompo so be pre ye national chairman position erade nka no nhira no Enwechi ana Albert Nhyiraba di tuja na ochie mu se omo pe national position ni na no eyade omo fata na emom de obetimi aboa ana ndi nkunim ya reshimu nsem kese pa ene ye hwe ye mpanifo bebre ye Nhyiraba Agyei Akon Slawusu omnyina aye agepenie se omo pese party ni mo makonya na omo be som party no ewo national level gidi se yakonya kese kire how strong the party once again is becoming, and we are hoping and praying say delegates no be hwe candidate ni nyina mu na obi abrewe or some parts na our national level be no baby nipa dodo na be kire no na ye decide to me na ma onipa no na omo maka ho nyina abeboa no dwumadi no because enya dwuma ya da fom na party na timi atumpo eni ya wuti ye eyo titnani edema MPP amanyoko no ewetiwa East constituency no wepoe mantemo ye Albert Nhyiraba na manibo yensem tro ni kontinhini kofi obo anede besomye yanto akasebwa no so ne yemmo hwi nsankopie mu ewa sante mantena mekese no Amansia Rural Bank yetweditia eye PLC o modea ede o mfenhie na etoso aduanan o masa tenase afina kwawie yema o modea ye annual general meeting yetweditia ka ne se AGM ewa Amansia Community Center sa Amansia Community Center yi eya Amansia Rural Bank na nkasa na odo musika botom sika ediasi eno no wo manso eye antoa krom na mra o munhia mudie ne koso no na ni nyina da no nso na wade mo fenhia na yetoso aduanan 40 years anniversary celebration ka ho a konkan ye pa nipa pie titire ne ntene a in fact kakra hye o mata so o mu yi bia ba o mutu bi nso ebene ebepie mu dwumedie na ase a Chief Executive Officer Edema Sikakrabia hodo kopie mu nanom atrenkwamnya ekobi na adwumafo mu ya adwuma Sikakrabia hodo kobi o maka bia o mu kopie mu a in fact konkan ye pa de ma wonom na the Chief Executive Officer Edema Amansia Rural Bank Mr. Frederick Kwachichei kire mu event ne de invade menem no kure ni abonsemetiko akoye bank na badwuma papa wo mu nhye mudie na mo mfinhye nan a etoso aduanan no akoye pa imo ide dede sa no mabanu ma in fact imo de papa na kire ma emfempi mienu ne adonu nan omba modidi dwuma afini kwawie no no matuma nya sika ne yebeka ne se kwasibo ne bese ne se pre-tax profit tese no eye sika o manya ya mfaso a yenyi tuo mfirimu eto no bi wom kise mrepe no mbe ya firim amu kire munya 36 million Ghana cedis emu do papa a kire se oyehwe mu a ohamu kire no munya 300% tese ohamu kire mu ahasa akwa ni papa tese we mu dia adwuma mabɔ no we de twam kra anti bank na bodwuma papa wa bɔ no ho modern pam amamba modern akoto shares na mu dividend na akɔ nkan ya se mi kese de o ma papa kire kram na Mr. Chei Frederick echechere nsem mu sei bank ne ba modern aboa emba mu social responsibility na konkan papa wode maboa de dwuma de apia hodo ade aboa de hia wode mu amanse ne mpotem na di kan wo kire mam amamba ho modern atimi asi Amansia Community Center dwuma de to dwa endrada na hono no mo modern tena se mo ya mo general meeting esanso di wone mo finhia na to so de na ho no mo di no wo ma no mo si sa dwuma di no community center no mo no mo si ye obi aka prendem
And watching so much my renovation 6-unit classroom block at the Ama SA Primary School and no one 12 room or much mercy in Kama or Mansika Obiaka Prendem. And watch now Madi to Mercy and 12 room maternity block. I sabi mercy in Kama make say a con canipa one qua was on 12 room. F pam. And watching so what met me abwa Emma pensioners. I'm meeting a whole project no. O my yawie. O mama come home Jim. One more day, baby, Bessia, I yensham with the project no mercy kama. My property cram. O my sense yes, science laboratory. At the man so mines in a high school, no mercy in the kama say because the guso a course or a kakra. Now I don't aim. O my sense of Lante a man says scholarship scheme. 2025 abe bois abata addition of wachi. Afen so much so amusi o hard mona mama ko school ni ade ade mbenya sika scheme ne beboa pam. Na kra no. And a senior man, chief executive officer, the Amansel Bank, Mr. Frederick Kwachichi, H. Mama Dane, a beer shares in him, be able to make a 2 shares in it. No, sir, what 2 shares and Nessikabu Botomono. First, can be but 2 shares in the say. 6 months' time, but some Akuma Quincy Yachi. So one from the 2 shares in Biwa, one be rolling over, among us at the 2 be amount. But what? Not for so money, and Mufan Shimneska Crabiano, and Conan, the same. Eti amani boni otonkra edi free sentimental Barbara Cranting enim Nhyiraba Bank afidida etoso aduanan 40th AGM bank no directors ebu akonta de akire shareholders enunti ehie mu Antokrom community center ama yen directors na ebu akonta de akire shareholders omaji ato le bi ni se yetua dividend e dia mo efise Bank of Ghana ma approve se bank ni dwumedi a odi ye no obetimi ayesa de no enyame ncha de bibia na dwumedi a edisi ye ni so ene den no bibia so akoso wa no ama term development ana impuntuo no bank no asomu directors na ye di kan ye baby gina pen ye program amanse community center bank ni sima Antokrom community se mo hwe ade fefa bank ni ye bia no 2024 no ene obia de nani abehu bi afi yasa renovate 6 classroom block de ama SDA primary school Antokrom ye de bibi fefa abo ho a obi ehu afi ye boa health delivery Ghana Health Service a partner of the District Health Directorate Antokrom maternity any other health facilities in what district nimo programs or ye bia no ye boa afi pensioners association so building na ye no de aye meeting hall no and also yetimi ne aye dwumadi ya boa abeye bibi fefefe afi mansoman senior high school so science lab renovation no bank ni guso eye nenim se afi ebay ye bitimi awie na ya catch shareholders baby a yedru nyina na catch them so mbenya gidie we mu na dividend no kra o nsa aka no o de beto shares ni bi aka o fi se o bi na de bi ka ho a ana ho mfaso no ebe wo bebre ti na catch them say o investment no o mfa bi nka ho ana afei o modern so say declare dividend na o ba assess se na ebe ya de betimi di bi nso abo ho bra fi se wa ama na 60 days no etwem a ye de beto shares ni bi aka ho wa ma enye obi ne kumantwi ene ebosi akọ ne de ne tire ho akwaje a chena papa prechira ma opa ne chena hwe ade a wapi ho we ye chief executive officer edema Amanse Rural Bank ne de Mr. Frederick Kwache Chei na wote ne kanama ne boyi ya ma ne boni Barbara Cranting ene de free asante matemum ebesom ye we nyina we suem na ye kenka ma dwenkyira mo de aba ne bi e wo Facebook na WhatsApp no so emfa mamo ahwie me mfa hye mfa free ni sei na me wafa ase piaga de aba ene wa sei Nyankopon ma Ghana mampani John Dramani ma Ghana mampani na danka guvado nyini nchapa no hwe nachi se de Ghana beye piaga ne de achima safo mate na deleka yete wase good afternoon senior yense ma good afternoon na Kofi Parliament e de amento me boss na meken kan adwenche ne wa sei na I then na Ghana ye asomdwe man nanso nsemmone nkoa na ekwasu DLFM news loud in Akrabo Bikumapa na wo hwana kacha sa Ghana ya asomdwe man ntokwa na yentwa ye honku yo nsemmone wa hapa una unhye de hu ye na Samuel Inkum e de aba na wase good afternoon meseme chia Mr. Samuel Inkum ye ma wonso good afternoon bi wate nyame nka ho
na Reta Oben at Yabana say, good afternoon, wafa Sammy B. And Adjoa Agyei Sikapa ka se bon je tua to se bru. DLFM News, more fire. Asante Emmanuel Diabana say, DLFM News, in fact, a more de, or share live, Eddie Free Accra Medical Center, or see a boy, man, the Yankopon, which I a great job. Piao, yes, your mount, piao. Na Richard Ahe, or Diabana say, good afternoon, Alahaji Kasunte, aka Ehunsu Mpuni, in Nhyiraba Kwadwo Sammy B. Takradi Kwadwo Krom, Trabe with the Shekwan Crown, and I think so. Adjoa Agyei Sikapa, aka Dumse Levy, DLFM News. Your official sweet like bird meat. A more the son of manam. Na enam DJ Ghanaman feeding this one. A great station horn and nam. Or so me a Jumaden. Ah, yeah, but I mean, shall you pee? Yes, that's DJ Ghanaman. I mean, shall you? Na Boaten Samuel. Or no, I am with Sino, a sentiment. I saw her live. Eddie Free man so at a black room. And I sent check as young common Miniam for honorable doctor. Nana Aboroso. And I feel so Nana too. More precia him mine. Atemantem ya minhyira mu pii wei efri Samuel ofoli boaten ena osi yentonkre yemfa mamom na Richard Manu ose good afternoon Nhyiraba Kwadwo Sammy B ene Adjoa Agyei Sikapa ose papa no patupa kasebeni mo de pa wei ya Richard Manu BBF odi free gwetire soja line odi free epaye maya de wode adwenchene ba manage WhatsApp no ba ku bi aba ha ye hwa de aha we de mo fa se Ghanaman de aba se de ba Facebook na no de aba na anti ya kenkan da danti no yemfa ho de no na yemfa nsi na penifo se sabi abone jaja kwa enya ne kwa kase bone ye de asi na sa be kokore be pra pra chance ya sode aha na yenyina nim sei ene ye His Excellency Philip Kwabena Agyemai Dodoa friend say Mr. Apia Kupi Edo e sha dek magana for table pa eye Roman fata aya ware obofo wuro ene your birthday na wei afri Mrs. Presra Fosu Mama Lumba aka Odomu Broni Ochire menne eye His Excellency Ghana Freedom Party Yabra Penny the dinner boy Sam Tom Boise Philip Kwabena Agyemai Bemo Boata enewa hota champion ya minhyira pa na dwumaden wa bɔ no ye maame odobro ni se aso na nipa in fact wa konkoden atai yam papa tade Lumba chi enya nne na onimu no wa so no sompa tene wa woda de a oprapra chire kura de ama ya minhyira pi na onhyira wo omo wa woda we no enya soronko na yam pa bɔ no se 2028 Ghana for to aba na nka ebehu na woda ballot paper no so a na ye Ghana Freedom Party na ka kenkan wie ye no na Roman fada na ka wadi nkunim na Ghana fo nyina bedi wa yaw bofo ba ko Ghana mansi ufom His Excellency yema me odobro ni se yema wa woda pa ya minhyira wo oma kwantenten ni onyini kire ene nkwanfie hwe ofunu mu ma na yedie na de pebe wasase wesu na bi mra onsra ba mu wa kura ya ena wo ye drive time host edema Atenka FM 104.7 Formerly, now your morning show host, Edema DLFM 106.9. Yamin Shira no awodano. On prepare kra, ye die, emna brabonum. Na fisa say no wa ntafo ntansa. Ne abagibi. Na musu ye adwuma o DLFM. Di Roman, ye ma me odobro ni. Mrs. Presra Fosu, se mo awodapa. Yamin Shira no nya okese pa. Senior de no ho ofe. On say ni tiri no say de wa ye ni tiri kra na ekome no. Nni simu gire no. Ah, rogro. Yamye nhyira wa be hampa na wesi awoda baako ekwa madam fo baako me wofa ase kuma no oye actress sinitwani na owashama ne den ede sikabodi ne mamye ne den ede Linda Adobia na me wofa ase Linda Adobia na yo birthday na DLFM de kan se yankopon hyira opa na ne yo birthday ne yankopon hyira na ompagya mo konkon na ngasa ni favor no in favor on tratra washimu say ya twede ampa Yankopon eyi Israel ma no efri ohene boni falo nsem
Edo mkotwa pokokɔ na ɔka amatamfo no gupu bunu no mu no. Nyankopɔn ema wo da wei enye soronko. Ɔma sɛ de wa ho ɔfɛ ne te no. Nyankopɔn ma nhyira ne nyɛ saa. Na onsiesie wo. Na ebusua no wo mɛyɛ agyede ma ebusua no. So happy birthday. Eko ediamount Linda Adobia wo Ashaman ehɔ na wote na woyɛ actress sinitwani nyame nhyira wo na wawoda we no onya no soro nkokura otamfo no tatawa ɔmpa na pampam enka ne hyɛfom na mamfifi enye from nkɔ na nyina Linda Adobia nyame nhyira wo na wawoda we no onya osoro nkokura na no achi na ade aba kwa wanwasam ne sɛ Linda Adobia yi ne baba ɛda odi ne birthday ene wo no ehu pa we bi si da Omen won ya de biasi tie hu pa Sister Linda Adobia sinitwani wo baba yi wo ne da na wodi wa wodante ne woni ne mienu nyina na edi ma woda na bom ne den ede Erica asa ene e ma ho fedua Erica ne birthday enti wo ma Linda Adobia ya sinitwani se menka nkyere so do papa twede ya mponyankopon ko nhyira so ne wa nhyira wo bedwa pa enti ne me wa fa sikuma Erica asa nyankopon nhyira wo na awoda we no nya osoronko ena wo do ma me Linda Adobia de ma wodi ni yakopon tere dem fa nkyere mo onprapra chiri o manhyira emu emba won sere ban mu suku na wo kona yakopon me wa adwene mu no ntere wo hiem se be ya daachi bia na o my Ghana ye pekandefu a won se be ka won ehunu se yes wo be ya daachi mo manya me nhyira no awoda no onya osoronko kura so happy birthday go as you Erica asa wo ma me Linda Adobia no se ye fa awoda we emfa ma mo ewo Ashaman ya me nhyira mo no ma woda no onyam sene kokra kasebɔ ne yɛ de asi na emusemufoɔ no ɛyɛ maize mebel antwi ɔtomrosie ahofadua ɛna sɛ mu na ne abadagyedaga ne tirim sɛ sekyira yoma ɛsɛ kasere mu de ma yɛ wie na ɔbɔfo baako a Ghana fo nyina di na yɛ ofia no mo no ne den ɛde Mr Frank Jerry dodoa bɔnamla ne sɛ champion trader DLFM wɔ Facebook ɛna afei nso YouTube akasebɔ no winya ho videos ne mfoni ahodo ne nyina bi etumi hwɛ yɛ Obo adwuma pam na DJ Zikibi echenchem efrede from adesum ya wiei the den ades Mr Samuel Akwa e man friend say Osigios eboa yen na no achi ena kenkan fo mi no ye hwene tia sentemu a tuntum so owie baako ena broni samnado eye kwadwo ne Adjoa kase e beso nkunya besom mom ye hwene tia sentemu a ye sene nyina de asamienu ba kokura ntu ye keboma ye 64 ne nyina gum dia mejeso eya wofa Nhyiraba Kwadwo Sammy bi mene Adjoa Agyei Sikapa ya so hwan na eba na Adjoa Silk one hwan kwame afum ana afei sexy general kwame afum odin bi a hya daka ma yedin benya a kire mu hinne na kopie mu e wodwokwa ne mpotema fan se den bua mponsem oya de waputin wabobemedin bua mponsem den na ne me sana waka ne radio no so na kwame afum ye obi a ne tiri hwene de yentumi mfunyu papa da be de sa asen tiri ho because ufra himfi a e de ebedwiri wotire ho wate ase yenya che wo hene pe beyi wotire ho tie funyu papa kora be ha dwen so won se kwame afum anya 55 pe no wasua bi ga quiz wakoto because e be ya den so betumi afu 55 e be ya den pa ne nwi na kitua bi ahimfi ne ofiri wa wonwi ne ma ne no so sa se be ya de apaso ka ye mre ati ase na Adjoa sike no radio no wa na aye den na Adjoa tenase a wo de nsaka pe e ma mra ne wa ye den se de se ewie wa ye de pa o me hwe o kasa na wa ye so sweet na Adjoa pe fans se ma ne na yenko achire muhima enfifi muhima enkecha hima radio mu yasa ena afi Michael Jackson ena ya da ben Tuesday dijuma de ne ya den what the bar na wa mfa ma wuntume nye give and take fabula na beji na ade ba ko ede odwuma de woni so ye friend se den e ba na ba etekọ nso a na atekọ ene ye hwan na eye sexy journalist osene commissioni ohunu de ewo wiase nyina ya so no mo ba yo mo nyina moniti a ade hye